Hallelujah. Na sa o tin nsem we nyina wie na se ye ko heaven na ye hu a ye be babu nsem de ma bebo na ya sa ko heaven. O te dem kan me se ye be ye be ba ho abebo wie a na ya sa ko fie ye ja o se su fi se wa sei pega o Bible ekosoro your Bible nanim. Can say I love you. Kiss your Bible. Say unibi. You may kiss your Bible. Obito uni Bible. Unibi. Okofi akotobi. Say wo fun na uni Bible dia. Ohun ani wo pa kotobi. The kisi ya na Bible ni mun san papa nyina entumura no oto onzan kisi ni biem ansan papa ewo mu nyina entumura ho Bible ni nyina na yensan papa ho repi wom obi di awu wom obi bokro no wom ti de papa no entumura ho ya de rade ase we ba chaw ya Drew chapter 6. Pay attention and I mean Jesus chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, you do 6. Me no. And 6, you know, we are talking about glorification. Yesu Barbara boy oba wiase no. The obeye he came to glorify only his father. Obese ne papa de bayi animunyam. Na namo na o kire ye ne ba ko no. De o tie mi awia yi biara ni wiase a obetena. De o ye entimi hye onyankopon animunyam no oni nkwa. Shaudi and Yonyam Jesus Shaudi and Yonyam Shra Wasemsu Nasa Udien Nyonyam Onyami be Shaudi and Yonyam Jesus Shaudi and Yonyam Shra Wasemsu Nasa Udien Nyonyam. Hallelujah. Yerasu tu yakwan no agidi se asasi so ye ne atie nyina eya hoho ti se de Kristo be ye hoho no sa hoho a obi kan na brabo pa otimi boye a na wakwa akuduru fie no eno na se me ne o ye bobia e betima akuduru ba bi owo no Yesu be ye nipa etese wa na ohunu ye a etese wa na odidi na onom na oda na osore de oteye uti bi de ohun ye uhu bi so watimi afam akoduru fi a oje na home saudi so otirim se ubetimi a ampa so ubetimi asama menka bi nkire me ho da se me yoyeraba menka bi da efisa me nyoyeraba na me mfama no nkoka mposu na abemama me na me nyoyeraba so da. Hallelujah. Yanko ya asam no so Abraham wo be as class 5 no me te story bi wo ye krom say ya soma papa bi satam na abro chire eno enyanye komo se ni ko den ama onya akonya se onko se US asahin enko ya adwuma onya asa akonya na busuafo na de ne koye ba wo so mo ho one day
omante letter bia omanya ko bia ebe hu an say papa ya nim twere okuta TV ba akopɛ ɛna niema na ka de miru afi de bi san sɛ kwaku no amane adaya akonto na otuye no ya de ne call restaurant bi sɛ won kodidi otewa odidi no atere na de man ne sɛ na atere ne so light asɛ brenke kyɛ ne fɛ to hwa onim sɛ America te sɛ Ghana onim sɛ te sɛ Boase ɛnɛ na yɛn city kamle sɛ ba omudo omu start ya kyɛ hwa obi a ma wapepa ho dia de afa no a obra de ahyɛ ni butom o yisu ne nsa ti odidi wie ya opie no opie free restaurant no hu sɛ police for aso ni mu ne yɛ so ne nsa ya amana nkofie biem na ni teye no si Ghana saa tam na afi na color TV abaso yama na ba ko pɛ ne ba he ti asam na me ka kyerɛ no because of saa atreninti ya de ne ba back adi besine na bra boso aye mobile che kromofo nyina besine fi sɛ akra na ebete sole na wo se wa gimi ne manyini bete ye obi adi na tem kudi na busuafo enti obi aso anya na adwen sɛ ade ede moa ni wi aso mu be dey because o mu ten sɛ nka bia eye ka bi kura no ko wi aye ana sɛ sika bi ana fu bia nka enye obi a de nwanwa sa common atre wa ko good family na animu de yi ase wa disgrace wo mo abafra bi abusakuru wa one ne ba me pie am so watunifu ofie sai omu pie a mo onidi obi afie ebere o makoduru nipa mo wie no a obi ma akra na duan no kohwe ne maame anim na ohwe nipa nanim na ohwe ne maame anim na ohwe nipa nanim na maame ne bisan sa ade na aba hwe anim sa was me kura bi ni ma de cross unim de nya na asesa me ko ba bi nam didi a me ba fi abebo me akra no wa ye de kabi wa ye de wo guni maame anim ase ba Kofi Menka ani Rosemary de omune mrofo ko party na iri ye kurase ni what I say na ya set dining table amom so omunidi na breakfast na omudi ndi ade a na ire ne ye wo ho no paano no obuma no amoa no no de anum etwu no amoa no de asem etwu enti niku ne homete awa no ma po say hey I'm sorry please onkofo ni nyina ya mrofo we refuse to pray. Please let us pray. I'm sorry. And oh, no problem. No, we jai. No, start here. No, say. Oba Rose. Adia hoyen. Meninje. Yemfa pano. Emotimu. Nemom. Yafati ni nom. Ni akapano no kakra. Oka kakra. No anom kakra. Oka kakra. No nom kakra. Amen. Emrofuni ntitwi. No say amen. No mu nyina atena sa. Afi mo hu se maame no efa pano no. No anom tea no. No aka afi broni ba ko to say wow. This is the Africa prayer. Miracle. Empire bonnet nya change maame style of taking the tea no. Mi busamo papa no ne yire no waguna ni masana wa sene ni monyam enti se wokodru fia na joa maame ne be sene ni monyam na so so baguna ni mase oba sene ni monyam last week na me ka se me che Mr. Frank me say oba wo ne nete na se e ba se mo ko a opa mani ni watam 1 million mani ni obedi watem because omu yankokonto mu kwan ba jano
obekwanya owiya enye news bapa ye mistake now utter word ba ko pe ida se wuni maduane ye oba fon owo kankan aboa kwasea menwa so aka wiasa temnedie nyina bi a kire wo ba ne de ba ko pa wo beka no just one word about ta kire no time so na se wo kospake kana obete word beba oba fon no obi a ne ho kankan so ye ne da ye ne na oba kwasea ye ne da ye ne na oba woni maduane ye ne da. He will never allow you that time no and monyam also de show no enya de ode be dey ode be show. Am I talking to somebody here? Me boboba enti gradually school ayeko America ayetu ya say Ghana for say ade ba akopɛ ena o masua hu ni say eno de ma certificate ansa na wa start de ahia aware eno kwa ne di kan issue certificate ma ho ansa na ma ko start game no se amonye trokanfo ni bi sa woto faase de a de nti egu ven kire se ade no mie so da unhunu da tie frɛ ye wo asukonoma ye wo abofra ye wo akatesia ye wo akwada ye wo babunu ye wo opanyini ye wo korakora ne ma no ne akokora nte stages nti obi o virgin bia no ya akatesie wakata ne ho asie benen kora ba de o ma ya akata so bie una nim so akata ho asie wo boa wawo miensa egu wo boa se central toilet im da bia o chi chop money to ba no waware na una unim tidenti e ba so le fi de ven gu ma ni tin tre se afa na ba ma ni be bie ni so unhu ni da nti mu a eye genuine marriage a ye mbra no na mu nyina mo sha atare baako obi afa na wo kofa na ede na mo sha atare baako nti ki egu so aye kasa ne ye nya jiw wie di ka wa ne hyew ne kasa betra ne nchen na ne mo wura dem no makofa atare baako ahye that time na ma ye de one ba fa me be serew minimu meso minimu ede na wo pie ba ya wo sha atare am hye bi eno kra na eye wrong okay time a family na accept wie aya kama bom no na mo right say mo hye one because ebra ye kofa Rebecca aba na Isaac ene ne hye atare baako dabi no oguven ohu no Isaac ko fam e ma Rebecca o ko fam e ma no hu so asipon ko so ba no ansa no mu yi nkatani mu na firi nanim yes no sheki san wo fa na kodem enu ti na ye wo babunu sankyerene sa wale foforo ojiwa amamere mu a be ya no ba ne be kwa akoda no besita mo beda so no ma me be fa kogu ho na se duru bire bi na se wo be bo ko adu se oba no kra no anya babuna no ayi abekere se me ba no babunu sankyerene ni sa ba man ye chiwsi wa boku yes ti marriage nkwa ne di kan issue certificate amo ansa ne wa wuram because eno ne de e forever and ever yes but other aspect nyina no emirikatuo borbo asa any competition at this game no ako over game no go over am ye hu modern mo ni ebobo exams Abraham wo primary school ni ya master oboba mo amobawe no Amos Asante odi 31 ye no eno chese wo nko wanim enti firi wo ko no beka bia no munya age so ye no Richard Kwate ye no Dr. Sabia ye no nese munyina mu nko wanim ya repeat ye ko si se another ye utimi twa na wako wanim ti ya baba bo ni nyina wie 1 month ansana ya boga 1 day best 1,000 bobo ni nyina no ye ba be sha ba ko pa bia yi animonyam yes ya the cap e be ma ba ko that is glorification wadi ka ye bibi ansa na animonyam na ye den eba
enti Paul say okopano mako mirikano oyetu tidie so akra de aka ni kuma botira de be ma no. hello de aka yenkurum de abotira awade de be siame. Yes. And in course of working, and then money receive honor. Okay. I can't remember some of what I say we were righteousness preaching by me the power. Sancrophobia, that and some umbra no mona basso. But I told you them it is not on this earth. Yes. You know yam say ya basso body and yaha and your boy basso. Okay. And yaha ni ebe say ni munyam. But on this field here, we are on assignment. Hello. Hi. We are on assignment. And yes, we know you follow. The Obaba here on this earth. Tosu isi America tosu tutu anamo sisua ubenya nkwano. Ena mebeka atron. John chapter 17, verse number 4. May say free Jesus. John chapter 17 verse number 4. Verse number 4 no say me die masawa ni monyama asase so. Me we bi anka bi na me die masawa ni monyama asase so. Ahiva masawa heaven. There be asase so. Ahiva asase so. Bafunu be catch us on earth. Yes. Yes, I am pastor Yesu ba ahiva asase so. Masawa ni monyam ewa asase so. Me wi adwuma wo de ma me se menyo no. 2 adwuma wo de ma me se menya na ma heda me wi enti ambanivota aka se adwuma yesini eni akatua finish well nipa bebere ho a otimi shade ase onfon kosi adwuma no unwie masawa ni monyam wa asase so. Yes. Masawa ni monyam wa Ghana, masawa ni monyam wa Obuase, masawa ni monyam wa Tachiman, masawa ni monyam wa Togo. Anu nti na afeyeta na afe full stop. First thing medical ye enti we take scripture na always God first, God first, God first, God first, God first. Bible see Elia say Elisha akoto obakunafobia ekomaba. Yes. Say asam it doesn't sound. And tasum ekomaba papa memory kaka ba akope. Was it the kind for mommy first? Ni me banso pe bi ade ewu. Ma me so wo ma. Yes. Me ba ta sem we tasum. Entasum. For mommy first eni answer. God first. Now some we are second man. To every priorities of a pastor, God first, family second, church third. Okay. Former mechanic, me busamo obana de manana wan farmer no. Odemano. Owie ya no. Bible say okachen say afek ofa ade bi e wo fie bia bra. You will be go and bring it. Of feeling in and one more than mama. In history, up to now, Sao Bano, Israel, the family that she is rich. He first give the honor, he first give the respect to the prophet. Second, and son on no Bano. Enti, Eradinam Odi for no swashen and Munyam Ebesine. From once a Bible ne kasa say hwehwe onyankopon adini ne tenene first entaja me boss asisu no medical say when monyam first. Yes. Second na afei etafa ni monyam me wono won chen ansa na afei ma se woni monyam de di kan. Yes. Na sa nti asem yo eyetu krona ye komu no
yɛ akɔ akɔhyɛ nkurɔfoɔ bi animuonyam kuro na yɛ kom yɛ akɔ akɔbɔ nkurɔfoɔ bi aba so nokwasɛm kuro na yɛ kom yɛ akɔ akɔpagya nkurɔfoɔ bi na mebusa mo question wa wonye agi yɛ adwuma wa ɛwɔ kuro mu ha da redence yɛ de me ma agi yɛ fo ne yɛ ma obi babi omukɔsa la na osa bi yo medical so woni monyam wa asase so yes na for enti yesu ba yɛ no quotation sa me bɛka akyerɛ no me mpɛsɛ mɛkan bebre mɛkan 2:3 na afei fa ni monyam wa me wona won nkyɛn abra no won nkyɛn ansa na abo wiase ne ansa na wo bo wiase wo de sɛ me bɔ no wow fa sia me yes every say me ba Ghana no medical yɛ so woni monyam me ba boase ya pon convention adeɛ kyen ya ɛna sɔfo work ɛnya adeɛ kyen po ɛdana me ne nyina na wo fie yɛ sɔle anopa me to na taade wanka hwe yɛ bɛfo ka wanka hwe yɛ yɛ asɔle nyina wanka hwe kosi sɛ ɔsɔ mic mu a wɔn sɛ ya pon ya sɔfo wɔn so kɔ boase okodi 6 months yes no wasaba ɛdane esu o ma mi ni o mo te a me ba gya o ma ebi so mu ma me mba what I say afa dane esu me ba no enya me na ma sha me ho a me ye dai oba obi na asoma me na ma twere wo me nguma mu se me nwu awurade anim ase me nwu sofo wo anim ase ana me yankasa so me nwu me ho anim ase afa ma me mu sa mo question sasras me ba ya sofo wate ye me ne ma atre anyem ansa na ni monyam yamfa mra hu na mfam manye ma atre de na asi ogo ni wani ase ma ya dai ogo ni ase magu me ho anim ase first second one biom so for wa ode enye awurade mfirim we ya hu na mfam papa bi oya omse Pentecost elder onim ne ba oje ne ba di young girl omako convention akwana susa so obeto solo obeto solo ana pesa de daba ya pagya ni si solo because osua ya de mark ne ma no ogina wa abwa konkonte obenyina ya kese ana papa ni si ni terrace Pentecost elder no o si ni terrace sei me ba to de na asi ogo ni wani ase e de na asi ogo ni ase but I can't remember say there was a time me the first or class 1 class 2 class 3 class 4 class 5 class 6 sama me mama no kuma say obeka me papa mo to party e mama ko headmaster ba fie say an rekro mama in school fees biem ti asem ni ye another man Pastor Diodu Deeper Life I'm quoting e rare no sunwan o te say ne ba ya say o makoye demonstration e was secondary school time o mko so na osofu panyi ba ka ho papa ni ye faithful man of God oni ma awurade su awurade kunyankopon wasam o mo se that day no sofu ni tu ni ho san o mo so tu ni ho san every say ne bana prefer chene sa wantini anhwe ne de ni fie so because Bible ka to say they want me enter the fie so no want me nya dai no nyankopon fo o se papa ni tu ni ho san because akra na gu ni de na ni mase ti yasu ba oba wiase no enye ono ano say no ba oba ise obi na asoma no yes oba ise oba be se obi animunyam de meye ne wa ha bia mi preach sa den me ye me kwa kanya me obi frɛ wa nyame nhyira sɔfo awua yes what I say last me ko fie no obi abepɛ me no to no minya mai o se me pɛ sɔfo me pɛ oba no wo oni my brain say mama ni say say obi Bible say the owu oba kwasia no sene na areho dabi a wa sene na de yi areho onya nim kwasia onya nuabo ya to na sra abofre sha ya de ne gigi yani Eliah has a day now sere eno de ne gigi wani de obeye bi esere yes
Basa wonyini dia ya mfane nyiji yani ya de ni posu ya ho ya de ni tu ya ho me ba ene mama me ba na kufu ado na nso mo fra samoja papa o radio so me ba ne samoja to na mayase ya samoja papa na ekon o je France ko samoja papa na ekon samoja papa na ekon ata yi papa na eba obi etete obi epe ba bia edai etete like father like son sambo hopa hello ya duni titi yemi base wonyini no bobra me buy a lawyer yes or a nurse or a teacher or a sofu udi ni tu ho mebo enti de owo banyansafo no mane na ne jani je chede ne hoahoa ye ho ye mfa ne nyigi ye ni biem da bi obeduru bia onya ni monyam because of ne ba nti ye ni pa bebre ho a because of me nti omu chame ma me ne makwa hello hi ni fie si ye so obi anim no meboa nipa mako pe nanim no enso wo ho a we seji we koma no gentoma koma no jiwe koma no obi ni ma menya mche dabi ba ne ma na wo nya na firi hwan so famous ho and then you cry before you go home okay so papa ni monyam ya waka mo ani so be gu ni mase Yesu abitema be ne sa steps no ahye ne papa ni monyam ade bi be bia me papa enti otiti ya to the stand say by say ni papa person ye ntwaniti eno na be say ne papa ni monyam he will do it yes me busamo akora bia o ya akora papa wo fie no ono na assignment na dwuma ene ne papa de ne no ye ne first papa osola no pa e papa de me ba Ghana na ma be sewo ni monyam yes me ba bo asema me gu sofo wa anim ase me am feru ade nto nchen ma me gu na anim ase and he is always proud and obi ode ne call baby 1 week ama 1 month ama ni yeso a ne ba say hey papa je wa said here hey this a joke one for me twam Mr. Ibu akini papa they worry him papa I don't know for be your wedding no rap on him then ko chair no na Mr. Frank akwani do fi on first and chair the ma papa ne say what him kura fidie akose papa ne shoe ode be ko adwuma mu wode na ewure ma na kabon say ayi no Mr. Ibu tiwa no say ai ofa akise besene to duru on na Mr. Ibu tiwa papa God bless you as for this gift here you can have your me dase a chedi away oya wedding obi e cha na de no nya bibi nkwache no ono so nkura ne tete no ne ho mete no yi ba ko o de ne kwache one day ni asa de ne baba so a chedi away de me mpe Jesus abetina wiase boni mu atinya sane papa ni munyam amo akacha ne se papa wo de kwahwehwe machi kobusa wadwuma de ma me no se magu wani mase ya osofo makion me kana asem kitu bia betwam time a Awurade frɛ no enkom hyesi wa asole no woni no a very young man or be 19 years na enkom hyesi se Awurade de ne koye adwuma Africa de ne koye adwuma na Africa sa tam ne wiase mie se yo ya 1937 chake kom san ba ne no woni ho oba no mka kire ne se yese ado be kwa Africa no se hwe me mani so ade hu se mbesa me ye minister a wo wiase ne woni tim so oba politician oba be ye minister e wo wiase enti eno no wo sua ho ade ba time call ne ba ye no kati school o ja school ntam ba na yere ne de o timi to aso akọ school akọ nanim enti what one day eno hu se ampa asem na ba ye ne kure eno koma ye ko bonus omo bonus atam na ya apostolic church omo ko bonus wo nsuom
that day na na born e reso asu ne friend Sofia na onya nware no na no ne oba ni nyina wo one church mu okotu wo ne nwuma mu say ni wi aso oba onhia oba obompa e te Sofia before. Yes. They are challenging the man ware ne kura ya sadin na bakia on yere Sofia. He was a prayerful woman. Te say John Wesley maame John Wesley na yere ne na nya papa ba ne maame no so ne maame ye prayerful. Or tell from say some Bible just about 12 hours and sound was only about Bessia. To me cover Bible to cover to cover. And Grophobia Bako. To make your accept corner. No any beginning na Satan Waramano. No very young. No any na a bacana. Omuba no Omuba Sias a man Cassie. First mission house when we see on one cassa or the Nensa. Omunyina ne ko wuram ko bubu ya de besiye no oka ho bi. He was so humble. Evangelism near the na church no bi ne ba mu because of doctrine some enemu teye. And ono ne de no baya no apostolic church Gold Coast or two days ha enti ogusu a wo ya asole na evangelism no o kire bia de enemu koba ono ne yiri ne nyina wo ma ngoda. Emuana 1957 Ghana nya afa ahudi nya na make o Ghana and we change yenya ye twa Gold Coast na be ya ne Ghana that day na no so de ne din ye Apostolic Church of Ghana wasati mo hu sa enema kwa animu no Holy Spirit and fire baptism misiyam and o name ne church ne Pentecost Church sa dan ni asama hono o mo bompa e ma eja free sort of life. Ebesine tis a Monday the omuya mpaibo adini si juada after biro obeko arochire back of UK of Ghana 1982 and on handle leadership mantle no ono atan so say time ebre ene nan endi man because why you weak no handle over ma papa bi ne friend safo the first time my friend safo am go check Pentecost we and on handle no over at the man or quite 2 years back and as of unity na no musi asole da kese wa Accra first building Accra and we invite him so me bie dan na no ti 84 year enche yo na commerce Ghana etwam 1 year time and san oba e commerce 83 84 and am akio sa back to Ghana oba no be bie dan na no na asam okay ye me dan se obi e dan na Europe ja na nsam ye no kosoro no the children members in us of say my hands are free, powerful. My heart is clean and my hands is free. I never take anything. Or didn't say me na chiro mu. Do ya me day me kai na me raho. I say my hands are clean. Or pejatre say ni say me fine. 84 and I say two ni play free Ghana. E de quiet 1 4 and free anko. No call 89 and a thing say wo 89 ya na make wu ye oba ya suma no young guy 19 years check it or the 40 years e wo Ghana make onwu wo Ghana ko wu ni krom ansa na osoro to ne nsa frɛ no man ko fie he work or say tuma hard and ye dey so and o ye ba obi anya no comment in Ghana up to date enti safuni din ho dance here o ma that time no mo ho nyina din ho dance here the way na make osite poku nyina satan no ye young no ho ohu kakra o mu nyina nim say na safuni sit here with Holy Spirit and fire faithfulness kindness and love o de yenya medwuma wie ye wan fa pin pagya ne sachiro o mu nyina no ko ni krom back o wie na dwuma wa ba se wona wo suma no na de animonyam wasasa Awurade so de animonyam enti na make wo home wo hefa heavy powerful home ofie me kanya me so no kra kire Ghana fo bi ko bobo e wa abrotire nwoche de esiye omukoku ye anim asepoto omunyina adwane ama park ne so de okoche ball no de ba no wode ball no ba se ya oduru park ne so no na referee ko coach ko footballers ko omunyina ko no so to ball no na bua no so team no so ko
Omunyina dwane ma coach dwane na ka chiche ball. Onza aka oni ball no kwa no so twetwene na sa. Footballers omuko ball. Ghana we have bad records. Papa. Minister baako onya asa so ne be kodi holidays okwa no me na dwane. Wa mabiem. Ghana wa bad record. So man a chance obi dwane. Footballers mpo adwane. Ghana for us ye ho anim nyama na yagu ye ho anim ase. Yagu ye ho anim ase. Yakobo World Cup yakwa seyei. Yaba welcome ye Ghana. Dabi. Ye obasobode bi wa. Dabi. Babere omo call World Cup. Omo share first goal, second goal, third goal. Mama omo dey by winning bonus. Who say go e ma winning bonus? Dabi. Ye ma bi. Ti Yesu asase so me ba mi wi asabro ba me be bo ye nyina me de share wani munyam. Ma mi ni de ni mfiri wo. Ka quotation ba ko peka ho. John chapter 7 verse 14. Kanu kwa sem na menyi mfiri wo. John chapter 7 verse 14. Yesu ofiri soro na afasa ni mfimfini no. Afasa ni mfimfini no. Yesu kwa asɔlifie kɔtɛ. Yesu kwa asɔlifie kɔtɛtɛrɛ. Ɛyɛ Yudafo no nwanwa. Na ɛyɛ Yudafo no nwanwa. Na ɔse. Ɛyɛ dɛn na oyi nsu nwoma pa. Ɛyɛ dɛn na oyi nsu nwoma da no wotimi ɛka san nsɛm akɛsie. Yesu bua wɔn ka sɛ. Na Yesu bua ka sɛ. Me ntɛtɛ nyame dia. Hwɛ ke bia me ba da mu ayi. Na ma yire me ho na me tichi. Tumi wom. Enipa etitum. Na mo busa ne mo so eden wotimi kyerɛkyerɛ sɛ yem sɛ hwɛ. Me my bay off. Yes. Hwɛ me no. Sua de sa. Ensɛm na make kan me gye de bɛyi. Me gye ni monyam yɛ dɛ. Ɛfa. Ɛma me ho. Me gye ni monyam ma me ho. Me gye ni monyam ma me ho. Ɛno na nɛ ama Ghana ani masa me sɛ ya de on sɛnka ya de sɛ ɛyi obi papa bi dia. Ɛna ka munya wo no obi anya de opɛ. Sɛ obi a onim twerɛsɛm onim awurade asɛm no wo na wo because Yesu na Yesu ana ho ade no gani ni ahanta ni mu every day what the glory amo Nyankopɔn ekwasɛm. Who are you? So o chese wonim bibi o se ko tesu me ta kan o se emfa ho ntu hunu mu so da never na hunu wa kwa nyira mu sɛ awurade na beto no de wa na nyawani so de onyansafo da onu Nyankopɔn ba wiasrade a oye wa kyerɛkyerɛ ama aba tumi wom nipa abɔde so ɛne yɛ kɔma ne fans. Yes. Tasem ni yɛ kɔma ne fans hwade oye omu de fans ne ma na ɔtani nani na ɔtoma ne papa Me ntɛtɛ nyame dia. Me nkyerɛkyerɛ na me kyerɛkyerɛ no Ɛnyame dia. ɛnyame dia. Na de ɔsoma me ne dia. Na de ɔsoma me no wa ma wo nsam. Ɔsoma me ne dia. Me nkyerɛkyerɛ na me kyerɛkyerɛ no ɛnyame dia. Ma mo mfa fans ne ma me na ɛnyame dia. Na de ɔsoma me no dia. Ma mo mfa ma me na ɛnyame ya. Ɛyɛ de ɔsoma me no hwan na soma no? Onyankopɔn. Hwan na soma Yesu? Onyankopɔn. De ɔsoma me ne dia. Ɔde ni mo nyama ama ne papa. Ti so obi ya ade ma wa yɛ ka sɛ nyame nhyira wo. Ne nipa no so de aseda ma awurade. Yes. Enipa bi anya aseda. Nipa bi anya aseda. Tini onipa bi wo wa ɔkyɛ wade no ameda na sɛ no no ma biem. Ɔtwa. Ye waskafo bebere wo hɔ a ɔmo pɛ ha ni monyam. Oti so ba mo ade kokoma mfa ma ada. Ba buja na sɛ nipa nyina begu hɔ. Aha osikani Amos na eba no. Ɔma 100 million. Yeah. Wagye ni monyam afa. Enti no ase munhwe no ma anyom tene ni pa nim se nipa be hu anya sa munni akatua maja wo so no de ente every time akatua de ba man what the kind dey ati wa de ye se tua aka bi rabi ye se tua o ka bi rabi wo ye djuma obuase ne ye se bre kuma se be ju pay na so be gene buase he ya o gene buase ye sa kokuma se kwaje ye sa nkonkwaje mentira me kyerɛkyerɛ no ɛnyɛ me ne dia. Na de ɔsoma me ne dia. Na de ɔsoma me ne dia. Sɛ obi pɛ sɛ ɔyɛ n'apɛdeɛ a. Sɛ obi pɛ sɛ ɔyɛ saa papa yɛ apɛdeɛ a. Ɔbɛhu sɛ kyɛnkyɛn nifa. Ɔbɛhu sɛ nkyɛnkyɛn na mekyerɛkyerɛ no mfiri mi Amos. Ɛfiri Onyankopɔn. Ɛfiri Onyankopɔn. Toa so. Anaasɛ firi nua mi ti na mekasa. Question.
question. Was say on one cassa in Yankopon. Say so on can quasasem. And so I say, and some more can or can infinity to Obusasa now if you don't want team no worker. Now the Obuni team Casano or so one animal. Hello, hi, hello, hi. The Obuni team Casano show no one Cassadia, no. Timmy do what dances are called the Ogun or Becky Count Quasa, so much rough. If you're here by if you don't want team, yes. Obuni team Casa, show one animal. She saw one animal. Now the Osman animal. Now the Osman, I just say, Yasuma baby. Kokanya Kopon wasem. Eradena wasumano, assemble or the man. Assemble or the man. Ebia Obuasi church. And yet, men can say, and some preaching here. Ebia, and yet, dressing preaching here. Ti asem you me such example bi akere because John the Baptist free soro na baaye enso adwuma obeye yenko Elia free soro na baaye adwuma obeye yenko Jesus su free soro na baaye adwuma obeye yenko manti ba bia say Jesus baa na otwa Jesus guda John guda John so enka Jesus anguda because omu nyina frifie ba akom na baaye yes enti asem bi omu kan bia ne nyina akosi asem kro so say ye twini pa akohefa ahenim okay Machakeda. Yes. Omunyina asem no ekosi baako. Don me twam so otire se we yekese cha me. Yes. Wan tire. Otire. Otire. Se Yesu wa yekese cha me. Ana Yesu ba on so betere se ne papa yekese dey. Ete onu Yesu. Ana Peter mo so ye adwuma na ye mu fans e wa asem betere no mo so tire hwan. Yesu. Powerful. Hello. Enti ABC dam ha no edam for preaching omu hia no enye se dress nsem banam sa wo bo utirim adwen wa se eno an dawa no nti o se me keka me tire omu nti no no makeka de ope wo betimi akọ church ebie ne nipa ne sere pa bodede enso ne nipa ne ni anigiem wo betimi ahu bi mu ye din ete obi wo asema ye kan obi di ehwe sa bibi asiri wo ma won sere enso no nko akodu dem a obesere a deda fom ono so de aye no enti nye wono waye diri nyina na ora ho dabi ena nye wono wasiri nyina so woni aye dai ate enti you have to allow yourself for the Spirit to direct you tebe ba mo se bia na me come so na mana ye di enti ma me nto awra ho nwum ebia no mu ra ho se si o mu to nwumi munim sa me kan asem bi me hu se me kura na ma offend omo tsole ya na mse na yi ase nwumbe no mbetu tio enso won ni pa esole beto offering powerful eni o ma mi wo so mu nsa ada nyina asole sa me wa so no se be bompa se me Erade ma revival and see what is doing yes asam empire bom ba fe o ye adwuma na hede me se akeka uzo bi sa ya atetoye yes Erade ma revival and take place from instrumentalist to the altar na nyum na ba okay opa mani me ka chere rich me dey bibi nyum we dey me pe owi on fra brofo nyum ba ko manka ah okay misi loka we dey yi ase nyum we ye kwa yi ane beto ene dey ye kwasi adamu nto aye yi nyum to owi on fra pesa no meto brofo nyum ba ko di obuli tirim kasa no chese on wan kasa dey na nimu nyam that you already Osman and you are also study Osman and no hey Sani pana yedi and okwafo Saudi and yonyam Jesus Saudi and yonyam Shrawa semso na Saudi and yonyam Mamemra wo ye ni paso. Okay. 1 Corinthians chapter 6 verse number 20. Matthew chapter 5 verse number 23. Amen for manunsi. 1 Corinthians 6:20. Yes, akwati na ni monyam efisa wa be shane papa ni monyam wa ha. Eja yanko afi na aduru mi no so. Na otomo aboten. Na otomo de ai aboten. Hello. Hi. Ha, mi busamu. Brother se wa ha.
sprinter say ni boy say ekikako I'm say 600 million 800 million. Yes. Unya hu nyuma nyina anka na won swale ekọ say 700 million close to 1 billion. Toyota Corolla say home use 360 million. One lance say unya hu nyuma nyina enwe say ensi kwan say entwi as a taxi now we yakobe 400 million. You tell me ebi ye 200 they say taxi ya papa bi enu ha benya less than 180 million. That be so per taxi eye be say 150 180 bia enu na de be ya adwuma kokotesia ai no kre kokotesia do verse for fan cheme just by the way hello so per car ne bo dey so de be ya adwuma VIP rich ya turn 12 billion so what shy the 1990 what be 1,000 ya turn 12 billion. Na say ko busa bi nke pe bi ama solo mo say 9 billion. The wadi a cha okra 2 billion. Enti tina kan me to na boden. Titi bo modern saka no wo de be ye adwuma ama me. Yes. But what did I make am? Na to ka 1 billion mo wo so la no be pa ho no akoda. Me say me ba wo so and na wo di su na be kofi. Yes. Because umenya me boka no be jifru ho se me matoka 1 billion mo e wo boss me te hoko me ba 1 year me nya 1 million o to anan sesam kire me o ba kwa hefa ehi na abeko ayi je enye je me wiase o ba kwa he je o be ku je o ba kwa chiro sakani ya wo dia dia na sanya wa na ato ya dia ka ona sa wa ha no o ma pa no mu ya adwuma o mo pa no mu ya ses o mo pa mu nye enu obi abia ba via bi na utim na odia ye to no 12 billion to be yes enti ehwa o mu timi busa se he ka ne say ye musa ni pe wuyo wa bodam of how on take 12 billion asa kwa akra on so asa kwa akra ne ka no hia no I'm telling you sasa asi we awade we on pay we come we on pay awade see ni asasi we so apart from me Satan nyane dia yes on pay was asasi we be sia se no ani dia wom ani bonsam de ani dia wom ya wonko a meto wa puodin entimuso nyankopon ni onyam ni meto wa puodin entimuso nyankopon ni onyam meto wa puodin tisi nyankopon ni onyam enti yeses mami na minya bi mami ra konma yeses mami na minya bi ntwa library yeses mami na minya bi ntwa library water bay e se misika wo nyina na mda koto ka no yeses mami na mi fa bi koto asase nsi dan if it's a can me turn up what day yes enti makani masema ni monyam makani me yimi ya mfiri so Isaac onyago poto wa bodin yes he pay a price in history leader by na tima boneka da ma na chirifo se me boneka na mo mfanya nkwa never papa kura nya bi da be say dey mo nipa se obewu mo nipa tiri ni empo na nkantomu dimboyani yada so le boye from Christ of the woman the woman busiefo he bought you in a precious price he go naked and not saying son says when we dem ni peduam look at what you are doing onfa ka ni nya adwuma o de ka ni yam asem o de ne nam ana de ye de wo pe unye sesi bia mani pa ube ko jail sa jail na asase so de oto ka ne ma ho no wanti nya nse na ni monyam wanti ma ne koma mfiri wo so no eno ne the lake of fire I'm telling you yes say if it's space kura na wo ye ehun ka be say 1 million pope no nipa ne ba no amfa hwe ama ehaw me de sakra ye kobokobo da say nipa ne ba no amfa hwe ama ehaw na say how dia ha
Me toma boaden. Eti mu se Nyankopon ni onyam ni. Mu se Nyankopon ni onyam. Mu ni paduam ka no. A retima to ama safa ya adwuma no. Wo right say paint bia pa bia na wo di go ho. Dabi. Abra mo mi wo na amane. Ubetima paint ni kala apa. Abra ni yawe. Mintin paint ni sa. Mi busamu. Ubetima change seat wom. Abra wo na yawe. Dabi. Enti kala na wa change no no. Na ye tuntum. Kokko na wa ye no. Kokko so to ka wona. Mi busamu question. Kokko so to ka wona. Glorify God within yourself. Because yes, we can't be sending anyone. Make a yes boy and then you go pay anyone saying, "Tank one yet." A boy, a boy, and then you go pay anyone say. A comment and then you go pay anyone say. Tadibia yes, and yanti. Yea, benefit in Tina. Tadiana, who you only pay the animal. Because if I send anyone, unless I did, maybe I may send anyone. It's bleaching, medicine, and anyone. Ha Andra emsa Friday no me ma me frɛ me no waka asɛm bi kyerɛ me wase baabi o mote o mu fie achi broni akora bi o swakora ketekete bɛɛ sɛ o mu 7-9 years ɛna akora young boy o 4 years ɛkɔ taache no o mu se akora ni su kekam ɛna ma me ni pie kɔ kɔto no o dwane ba ne nkyɛn no ka kyɛn sa de wase wade ne nsa aka no ne village kyerɛ sɛ edi kwan sɛ bɛɛma tache no Jesus Christ yenim ni pakwa yeye yes ha enti taxi mu na ya to ama o iya so so de bɛ sɛ bibie dabi wo de bɛ sɛ bola dabi obi kuta kuru aba no pa no tira wa wo de bɛ fa no you don't know your left and right onim ni pakwa wa to ana enim ni pakwa o ye Mwa kufu ado ba okrom wa ada okosa ito onu obia ne di agro dabi unimu ntia akura ketwa muslim ose be man tache no just imagine young girls amotia mumusta enti sa agro na ni pa ne didi no onofo na wo soso no wo di se Nyankopon animu nyam shame on you you shall pay for it price na ya to wo na ye waste you shall pay for it one day so wo makwan na be ma so ni mu ti be ma so ni na kora ni su ni su o su your body is precious to God yes your soul is precious to God look at how you are doing yourself waso e se Judah be bia wo adwaman wo tenta wo be bia ja wonum ko check it direction wo de ba asore bi sa ho se e wase de wo ye bia no de se wo ye ni mo na and I'm asking you kind of skirt and now the bar asole no ubu say brother say brother nti we wo bepe Toma boden timusi mun shemani mo nyam mo ni paduam ya dwuma ya to ye de senyam ya ni mo nyam ya mfa nyeje yani ya sa ya mfa nyeje yani e de senyam ko pon ni mo nyam sa baba pa no baka ye se after ni padua no e wo hono de ama na ye ne dia no to na boden se fa se na ni mo nyam no e no to nten a de wo de ye de wo ka e no so sa ka ho na Christopher e discussing Nyankopon to was say muntu ye sami bi amamam wo ka de ye tere no was ye bebre was say tiri minti mu hu amane a asami minti samokra mo hwere a obenyam saminti akom de mu a sami minti ya bomu a sami minti ye di atro kan sambone to mo so a you are blessed yes ba ye kan kretro na wo ka tere say ye ham ene ye bebre ene ye be ye chenchene ene de be sister hold on I have choose to serve God and I have only one prayer that I don't want to please any man but I'm seeking to please only God and my deepest desire is to be holy in this earth because
Satan can do everything with the exception of holiness. Yes. Because he can read the Bible, but he can't practice it. Never be a waste in your generation. Yes. Let your generation benefit from you. Look at yourself. Obi also wa towa boden. Take akoye adwuma. The excavator akoye adwuma. Wo de akosi wona woto dame. Wo de akosi wona woto wale. Enya wo dia. Wo say enya wo dia no you charge for that. Sanka nipa ni nyansa ka yen check say home esizi at once. E che so obi ne control. Yes. Munshame ni munyam mu nipa duam. Entade bia wo yam. Obi to nwumi say enka asasa mi bisa sebe Yesu fe asembi awa meka wo adibi awa me ya enka asasa mi bisa sebe Yesu fe ye chusu sa wo awasa be ma ba ko pe ene no moburo mu nsu Pajon girl 22 years check mema wafa bema ba ko pe no so hu adagam awade mpa emu fiefiri kom ebesu nan ase busa me kra me yesofo me hu nantu da na me hu da me hu sirem da na se me hu da o dress ade ban frama fa na hu nyina agu ho enso wasenka wuku nipa ba ko pe no so onum sa buru mu so firim kom ekosu enso ne mo dress anu mo ti nyina agu ho busa ho se enti ase na ni monyam ahimfo omu baba bedoma ahima baba bedoma je won panifo dress wo mo. Yes. Ana mo tra panifo fieda ni ofiti yaro opie ye chele dress no beta na wo kom ye chele dress on dress why not da ma wo se nyango pan ni monyam with your dressing kawie ni tina hwem na busa ho se Yesu pato ni mi kunu edi kan ope obete so obeka cho me mpe off it anu tina aware a oka cho se momra me sa che example bi nkiram wo ware a wo so be sa ye baako no munim asekro Christ is the husband of the church what I say yakunu wase Kristo wo wale de be asafo no ana me nwale ye me yesen no me kwa na me da na se me wo kunu bi dada oda me nchen mu teme yes me wo kunu dada a oda me nchen dada waso na ware asafo nti ma begira didi ama be ni kunu enti se me wo kunu dada ba ko me da bla ka ho he ma ke to anam la da enti se me wo kunu dada oda me nchen na se ma sa ko wale fofora ba ko so mra se sa ni pa no be kan wa yenya ya yese yenya tre tre that is what I say wei ni ko hu wei na ni ma me ne papa ji mi tuwa na ya wale ni ya me ne na sa ba ye dia wan no abesem mu ebi say ni wo kunu dada okay enti wei ba be sem mu bla wo betena aba be sem mu to say 1+1 no ya be ye 1 ebi say wo kunu dada no no betena sa old husband no oda so ye ho dada enti wo wale Kristo ni mu ye tu mu ye say 1 ni na mo ko wale be ma ba ko powerful what I say na me ka cham enti wo kunu dada first husband ansa na akwa wale enti me wo kunu dada me wo ba ti me duase me di busa na say ope ompa I off it edabi ma me bi su wo kam no wa kramoni ba a wo se Africa man trum nyina gu ho ma me ntimi hwe no no oye ne nsa sei no o kan mu kasa nta say eye ne ja ade na ga ne ye no ono wo ntimi na dai enye eye ne ja sisters and brothers asam na me ka tira mu na sampo na me sa te tira no ade na obi ato na bode ama no ubebu wa kontawo yes obaka sa me boa efiri utirinwi wase utirinwi na gu utiri so no waye dai ade ntini wa kan na se wo wura onim ano ni nyina onim ni nyina no onyimi sa ha enyi no no asese se do si ye ha oye wei se ni nyina pepepe onim no oye wei busanse di ntino ye nsa ti ade bia ya no se ebeye ne fa ha ankra onya dropping no wa frɛ ni owner mpacho ye me kwa
sɛ wɔn na ne ka sɛ ankara ɛnfa kaa ne nkɔ hɔ kaa ne nfa nkɔ bogo so ɛnfa nkɔ takwa mehyia taxi driver bi na ɔde ne kaa na sesa cement 8 na kaa na ɛtɛɛ so mehunam sɛ hey black ojo me kɔ ka na menim no so ɛhɔ no wotire no wodi mirika di m'akyi bra mpa kyɛw sɛ adwuma no mu ayɛ den yɛnya bi mfa ɛnyɛ mi o mesrɛw wɔpa me na mesɛ mɛka wɔpa me wɔni mi o mehunahuna no mehunahuna no na sɛ ayɛ bi da ɛberɛ bi nka kɔkye nkurɔfoɔ bi wɔmafo valodi na sɛ hey park the car some prince nso nso de wɔ wɔ sɛ police ni park well ɔsɛ dimbɔyɛ ni bia yɛ hu yes dimbɔyɛ ni bia yɛ hu dimbɔyɛ ni bia yɛ hu da no so dimbɔyɛ ni bia yɛ hu abusafoɔ enti sɛ wonda wo ho a wodrɛ sɛ busa papa no de wɔ sɛ wɔtɔɔ wɔ abɔden no bisa sɛ mpatɔ ɛbɛyɛ ɔfɛ kaa no metumi de kɔ bogo so ɔsɛ fa kɔ me nuanom mmarima me nuanom mmaa obi a pay price bi ama wo sɛ sɛ n'animonyam na woyɛ saa no bɛbɔ wo nsaa no saa da no wobɛbɔ nsaa no saa da no saa tam ne ɛberɛ no yɛ late mo a mobɔ instruments yɛmɔ mfa nyegye yɛni o kyɛ Isaiah ɔka kyerɛ nkurɔfoɔ bi sɛ momfa mu dwom toɔ dede mfiri mu so momfa mu nsanku dede no mfiri me so saa deɛ wei ɛwɔ Bible mu yɛbɔ de hyɛ Nyame animonyam na David bɔ bi ɛma ahombɔne dwane sɛ me ma yɛmabɔ di amforɔ no bɛbrɛ wɔ ho asɛm a me a sɛ mmeranteɛ bɛyɛ baako mpaebɔ ɛna yɛba yɛbɔ mpae mu nso mu hyɛm bi ne m'ani akye ɔmu de ɔmu bɛma awurade mu abɔ mpae a yɛsɛ ɔgan mu sɛ yɛba a yadeɛ bɛtu yɛsɛ ɔgan mu sɛ yɛba ahombɔne bɛtu yes drums yɛba a bɛyie bɛhye ase wɔ fam look at church this time we even deal with time so ebia na na awurade yihyɛ mo pɛ sɛ mo tena ama ne bo 6 because ɛbɔfa a yɛhyehyɛ accident da mo anim nti wɔ stop mo to ɔbɛma administration bi ate afa so na ɔde stop mo wɔn bi twi afa so no obɛhyia nkwanhyia abusafoɔ check yourself ɛnneɛma a motɔɔ na aboɔden wɔ mo fie no sɛ de mo ani si kun som yɛ bo Matthew chapter 5 verse 23 Matthew 5:23 5:23 kɔ it is all why they have for the dabi kɔ verse 13 mun ya sa so ntin mun ya sa so ntin na santin da yira na santin da yira ɛde na de bɛsɛ ne ntin ɛde na de bɛsɛ ne ntin ɛnyɛ ma hwi bio ɛnyɛ ma hwi bi so hwi ogu bi so hwi ni pɛtete aso ni pɛtete aso mun ni wiase ha mun ni wiase ha kura da po so ntimi kura da po so ntimi na so kanea fa nsa ko wiase fa nsa ko wiase mo si kanea wiase mo si kanea wiase asama wana wo asama wana wo ba mu nyina sawa na mama kanea nsrai sana mama kanea nsrai nipa nyina mama kanea nsrai me nkwa manim nipa nyina ni full stop ai working so ho let us work okay we say let your light so shine before men not one person yes enti ema o kanya me sere wo sofo anim na enkodum no e wo hukunu anim mo ta se no kan we say enipa dia yi nyina wan ka se nipa baako nipa mama kanya nhyɛ wo nipa nyinaa anim te sɛ ha sɛ me duru ɛboase ne yɛsi Amos ɛpɛ kasa ɛwɔ sɛ me duru Kumase so a yɛka so ɔpɛ kasa yes uduru tafo a yɛgye tum sɛ yɛka sɛ Amos yɛ din wɔ ha ɛwɔ sa baabi a wobɛduru a wakɔ wɔ da biase yɛ testify na sɛ ɛba saa na sɛ saa nipa ne nyinaa no agya wɔn ho bra sɛ a wɔbrɛ wo ho asɛn sɛ ɛnyɛ wo a wontia wo wɔsɛ sɛ wɔn mu no saa na ɛbɛyɛ dɛ wɔsɛ wɔgya wɔ so na nipa wɔbɛsɛ wɔgya wɔ yi fa ɛso animonyam bɛsɛ wɔgya wɔ so na animonyam nti metwa toro a mehyɛ wɔn animonyam bɔnsam mo amomo bɔ so na hu baabi a wogyina metwa toro a wɔsɛ sɛ wo ho me nneyɛeɛ a ɛyɛ papa ɛnneyɛeɛ a ɛyɛ papa a ɛbɛsɛ m'agya a ɔwɔ soro no animonyam
Why did you say I'm any when I'm pay you anywhere? You are a child of God. God bless you. I'm a prayer obey. Rhoda, what the kind I'm in Amera Hokran obey. What's up when somebody munyam and sign oba? I don't go program no muya, and only say when munyam. Dressing up and begging our muyam, a good one no muya, said one edition in munyam. That is why David has said, "Oh, Zion, Obika was someone one in your punishment." If it's an son of a panel, now on some money, now on some money, now someone we can see. Now, son of a panel, so David the iron. Sure, to enter the kingdom, it's not easy. Obikura if so Saturday be seen there. Untimin turning who say kura me rade da. If so one tiase. Yes. Onima sechere. So who ni your papa? Somebody was so name. If you are with him, who ni your papa? Na me preach already so no be afre me. So who preach pa. So asole ba ye ne te. Wa yaka che fi ho ni panyina. Wa gumani masana wa shemani munyam. Dana ye TV so pa won. Ka se de mani mesi ye twa close no. Radio so mponi anim adwofu. Se nye ne ya na Awurade ma nyansa ne bia de kasa. E kirem se nyo no ogie na ase nyina na ya konkonofo a kada ne ye wi. Wasi Zion ni ya ka che wiase efi oni panyina. Wo guye ni mase. Ba obi pa so ne ren sasa sofo. Nyame nhirawo. Me yiri na me ba so libi if it's abraba wo bono fie no e sham powerful so for efe obi so ne rensa o so ni kunu sa so for dami kunu se mami indeed he's a man, he's a husband so for me nya na so ni kunu prove say oye powerful mo chamani wo prove. Let your light so shine before men, so that they may see your good work, and it will glorify God which is in heaven. It's heaven na yakona ya basobodi ni yakobo yayi. Brana ya bo wa hano, ehwo ni munyam. Se si ade ne de wase ni kan se ono ni munyam. Na ye wi a na ono so abaye dan. E give and take. Ti asasi so. Asole panyini bi ontimi anhye Nyankopon ni munyam. Yanko shine ni munyam osoro na no kire se fie ho wonya dai na nsa ye bobon krofo bi din se ebe ana o mo Ghana wa wo nka ho no ko bi dabi nka ho na se sa ana na ye ko ana o heaven one letter akoto ho say must letter da ha on this date me crowd I don't think say meche go wi ase de nya de o se Yesu nya 33 no ko ya ani tina obeso onya 90 years Adentia. If you say Kufado a car 3 days, ama yape anan wa Ghana no. Oda no ntimi na. Obenya na ka dana eye dana mewa. Because onim de wo hu. Eno na Paul hu ya. Afi wo se ompeso betena ha che. Ahanya ne de. Enti sa me wo record bi osoro sa me ye ba be bom abaso a. Mesra sa me nche wa ha. Sister, efiri utirimi ekosu nine eyarade dia yes minim sati lady bi we develop no way to the stand say was in ono ankasa ne yonko ba akra so mpeso beta che ne hair so mpeso beta che ne hair mpu because spiritual so we show one indeed who so body me Christ dia yes and also he said jealous God onto to na irasi on faniri ni agoro onya na hode ye emfra o se ni tiri nyu krom pese obi besom yonko oba mpo beso ni tiri mi. But look at yourself. Be bien wa utimi je di se rade ni munyam o lifestyle be bien wo entanya waje se wo ni munyam bi ye de twen wo se ja fa ni munyam ni sia me na me ba kwamna sete
yɛhyia akɔ ihu ayi fi amena de na nya lo hyehyɛ de de meto no no bu ne ho kra kyɛ me na mu nya me ku nani mu ase ti sa opɛ sɛ o ma hyehyɛ wani mu nyam da bia wo nso so bɔ mmɔden sɛ da bi wo nso bɛhyɛ awurade ani mu nyam nti obia ni wɔte dan mu a wo nhyɛ nyame ani mu nyam a mo make sa attempt no Solomon wakanya kanya sɛ na hodie nyina akoro wɔ no de hyɛ de nyame ani mu nyam yes sɛ mo mfom ahodie nhyɛ nyame ani mu nyam every 10 o issue ama God someone ne maame de ne bampo kɔkyɛ nyankopɔn the 6th chapter no ya wie sisters and brothers ya kana no pa ya kana wia ya kana nwumre minu ya tie bi ebre bi beba osenkafo nka asem ibiem na nsam na meka kyerɛ no Yesu na ni gye ho papa fi sɛ sate ade we bɛsa 1 month ni no sɛ mehwɛ impata emeki woni pa life a impata emeki woni pa life any testimony say ba me say Yesu pete ne din an ope let the people know about Christ more than you pastor let people know about Christ more than the church say Yesu nko abra bo ne din nipa ekwa heaven yes enya evangelist dabi enya prophet dabi enya teacher dabi enya apostle Yesu ni nanso enso no leaders abanyina wo nanso yes woye panso ne kokonye oya panso oya tro oya panso oya nibre omu nyina wo nanso ba Yesu ni nanso yes anyomtofo mama monyum to ne nhyasa ayo ni monyamo me call radio square me pese me fa ko obi mu no ne ba bebre nim se agro ne yedi omu nim se sports ne ye omu se tata ne yeto comfort ba obefre aduro ba obefre sports ba obefre malam ba obefre openity yes onya na ade masa ya ko so abonifo na ama Yesu ya nkodi agro dabi ni pressure ti yamu so mumra Yesu ho na de ono no openity agudi no mudi masa me say sa opom pa se wo so ba Yesu atiri kwan na sa wo sa wo twa wa kom so wo te na wo tene a you pray for death I'm telling you tell you wo ba bomb pa se wo dem fa wo krantem so obi testify the American ya ko be di ho dance here can you pray say the Lord should take up your life can you want me to so be even 10 years on this earth shawadi ni monyam wo kasam wo nantiem wo drasim wo nyumtuom wo asam wo fadi dom wo wodiam awade eye nyankopon asem yes awade nyame asem awo ye nyame asem ba mama ni pe tutu guma sum se wo dodo a fere temu de niam ehisa mo ho oh mo to condoms mo two sperms egu from because I'm madodo na yam fere you shall give an account so obi will sister your bible no obi will 7 to your bible obi will 10 obi will 30 will 20 na so 5 a door so wudi nyame atema obe kire ọba bia obra ne ho asibia no eja odresse na ne kunu ka se wo mpa e de na esi hona yes ti wo kunu odikan e Yesu ko busa no se ka Yesu wo wiase wo de ho buase ohina wo wa ha empi wo wa ha ana panyi odi kure so ne yere fatoto hwe first lady omu kuru omu ye ewiasefo no hwe omu dressing mo wo sa kufu ado yere asɛ skin da lady ayiwe dabi lady asai Samira dabi okufu ayima ayire president ayi otunfo yiri onfe lady Julia yeah lady Julia oba na asɛ ye mu dress on the coin last oko Kenya ase dress ma me de coin mutum say yes wa tere sɛ de odana timi ye de bayi ni monamfo yes what else would do to me compared to God compared to God why is dressed
decent to office. Lawyers, judges, dressing decent. The Pharaoh and him. Now come to the one who created heaven and earth. The man that look at this, oh, I don't think so. No, boy. So for my middle addressing. Because we bunikunu. When you say nikunu, aye penini. It did damso. To a shane kasa. So for my mini adam for. Two can go stand adam for be a da. Since I'm not going to be seen them, who be da. Onye be da. Yes. Only say you day on no air de classy issue about the husband. Say papa na say bonny onye be da. Busa ho. Dia wa betu aje wo na wo de na media agro no. Wo betua ho ka. I'm telling you. Betua ho ka. Se ka na otunu ye say sidia. Ene won so. Who could give account about your body. Obi ne be ha. Me say bin si da. Say me mo naked na me kra me nye. Na Nyankopon atima be bo naked. No answer you. Anu tina mbare ne ma atamanti mi anko asenu na so mu ko gina chirichiri. No be so mo hwe Yesu nakedness. Die na wo ya de senya me ani monyam e wa asafo yimu. Die ba de uni hwe. Oni ya papa be na wo ye hye eboasefo ani monyam e ma omhu nyame tumi se de sitie. Ema bi mo dikan kɔ ema bi mo betena se dikan kɔ e de mo bra ba hye nyame ani monyam. Young guys bi abakɔ young ladies bi abakɔ papa mpanimfo bi abakɔ kokorafo bi abakɔ a wo be hye nyame ani monyam e na ye bu ma baso. Pon cause David is saying me go so dwendwene sa na jane dalu obi mu busuafo da bia me message am de ma church ni say enye waje so ni be hia ba bia mani so ade hunu say da bi me ni be hia wo soro fie. Yes. Ebi sa ha ni fie ye pre se betimi akofie. Cause obi a wa bo ho kase o soro bibia ho nye o papa de wa ko school wi ase nyina bia mo etima be ye lawyer. Ohia mo afiri wa wo mfin. Oh. Ofra wa wo ma ofra wa wo mpeke. Time a enipa egude mo nya ya ma bisa say o last time ade ba one night da be. Bisa ho da be. O last time ade ba teachings da be. So Yesu akọ preach e kom teno. No hunu no na ni so say ade bi na ni manu say oba subura ni ni ba. Tinese sa time ko di Peter machi emum ko didi ya ko ban ba be sina cha senso na ko ko nya ni preach no. Yeah. No ka cho mu say se me wadani bi dia munim me wade bi a me ya e ma me men. Enti Peter mo nko afi omu ko no ana papa yi obi a be ni bibi adi ene wan kan na ene wate ye no Peter me say me duani mi di ni se me ye meja osoma me no apede. Yes. Omu ko ya no musa obai ni kuta porta obai kikra sa wono so yodwamanfo e wo kronim ye oni Yesu nim santan no so ba mami nso ibie wase na wonim se Juda ene Samaria yenka no si oh me won so be metimi dia ma won so kom na oda so ya isem papa okura woni de reto obede wa mambi kwa no start ye wo nware emema nsia yo toso nso nkura wonye wukunu fe no aye steady no ba ne hwe no o hwe ne saa na ne port ne kuta ne ewoso no wato bigura no odi ase na brabo dada no wato atene no Powerful. wato tinu ye no niye otutu no dimrika eko bo dawuro oko testify oko ka de nyame aye oko di adanse manipa di tridi meti sakio owura ni fie ho o pritina wode ne sa fada ho no wajiri de ho nyina gu fam na koma mu no ti Yesu onim da obi ade be nyankwa enti bia wo teachings ena ba be hia Yesu
maybe all night na be say Jesus. But when you to us we are Sunday church goer. We are Sunday church goer. Bra, don't play with your life, oh. Don't do that. Ha? Woman be friend from UK. I say, ni kunu kwa adwuma. Soldier, omu wo UK. Omu timi kwatena ewura amasese em say 6 months. Miru afifiga no. Non stop. Omu bu to omu de be kɔ no ya nworo. Wase bi wo omu mra no. Na ne nan nyina huhu. Na wonan ya apro. Wase obi wo omu kɔ wo ne ba ye twa ne nan. Enso nam say when you say obe serve ni mind no o bebire da so ye adwuma no eko gyina ma oban no e de sha oman na nimonyam just 4 hours usu moja besa 20 me all night. Ha, asa the Lord should have mercy on us. Amen. Ti owura ho a emfansa nsumu ano na nsole nko na koya de be hye Yesu Kristo de ani munyam. Yes. Me ma metimi de me hoahoa ne ho ba bia me obetre medru bia e pantina me chabaye mo so na hwe e penahwe o de me bosu no se me ni kokuo ma brabo bia de a o de me tu ne ho. Yes. So for wa ye ni o de ye tu ne ho o ka de dia dance wa de mo dance Sami wo ma o matimi anyini e ko 33 32 some prince onya 32 years no hu obada ansa no ware. So obi antimi ni no wadan same nkwa metimi ne dadan mu saa kosi se ware. Papa ni timi ka de hoahoa ne ho original the same thing. Mini ba bi kura ware ko twetwe mu free ye. The bia enti wode me ma me de me hoahoa ne ho because my classmate fo nyina o ma wo mi eni pebi na twa ye yo mu yi ho de o mu nyina wo ti o tenasia o kan ne nani agye ei eda ba ye wedding de mani ba gi o wode hoahoa ne ho hwesa eja ma chiri ba na se ofira bu chira ba o na watofo akoma me maame wode fon no koma na ugo hu fon na ye mo sa tofo abere mi e wa se chiri o o se mo sa tofo abere mi wase ai e for crowd onim me omo fra me phone so enyo na de phone ne bae na wade a wo ye die boga gina wo nchen pa na wo fra loka na de phone abro still wanyinni e bi se wonim de mitimi ye den eye ti obi abre ni bi kura no wonjinni oda so de ni monyam ne mame se wade ni monyam se ye ba be kase was it obi plus obi mpo fira sam obi foforo be ka foforo e ka de ye ka entimi se sa wadwene enti so obi ba be ka sa ba ya woi okoto no se be ma da no so kra minyi ya dai enni e bi sa onyani ni padua sa ba wo de ye hu se wo twa mu won chan kra no ye se da ble wakoyo ye kamba Amen fancy. We dey see wa si utrase. Jesus. Wa abusa ho de ade pa na atimi ade shinyame ani munyam. God. Ti a kire se won se Yesu chapter 6. Ya basa no. Se Kristo Yesu nyankopon ba ne ba. Ya ne bese. Na sabire yi die okwa kusiesie baabi amaye anya sabre kwa kusiesie baabi amaye tieni egusu hye na ni monyam no obe fire kwa akohye yenso ye ni monyam bi sada na be ye feel ha ye bolding Cornelius osesa na oba na alamu bro na abofo ni pose ha
akrawe watena boasa hye nyame animu nyam ɔkyɛn shadow kan bisa kimpo na ho hia mu ɛkom mu ɔtae mu wahyɛ awurade animu nyam yɛ de na botire aboro no die na afesei yɛ ni akra aboro ɔhene kɛseɛ yera mɛma so ɛbobɔ ɔto rɔfrɔf ɔhene kɛseɛ yera susu mu rɔfrɔf ɔhene a wodi anyansini ɔhene a wodi mpipira agorɔ ɔhene a osi dame ase ɔhene a osi kyakya ase ɛbɛyɛ dwe yabodi Veronica asɔre kɔgye n'aba so bɔdeɛ ahyɛ ne papa animonyam ɛbɛyɛ fɛ o Jesus usuna usuni nyina fa yensiesie sɛ awurade me nkonkogu anim ase bie mu mekɔ akɔhyɛ w'animonyam sɛ wɔbɛtumi atena asase so ahyɛ wo papa animonyam deɛ a Jesus Radie familia ya ya odunfu nyame ya wo wana want to me amebu akonta papa no ha bebu akonta oni pabiam o kasa mu ni yem want to me a obeko chama ni hunkrum Anka sasa libi Mariati amati enjaye Yesu fe atade amasei eye Yesu fe asama mika enjaye Yesu fe asambe enkoma mi die enjaye Yesu fe preacher me preaching enjaye Yesu fe anya wa kin na wo keka uye so no obi ani asam uye wa so se preaching tabado wo nya wa kin na wo keka wo keka wa kin se de nipa ebe suro wo keka wa kin se de huma ni nipa hu wo keka wa kin se de nipa hu so woni mbe Winisa Sabe Mimpabwa esamio Anka and then we can't dress the first one. Tadia Michelle Musa Tadina, I am home kitty in tem and Murugu. You crammed by a Macan was some says the choir Sekaban. It is a papa named Pa Intimian Swasson. A common tone, fashion and Yanimuyam. Sarah Binti, a combat Timmy. Nimenya konkura mepe tebia sabasa woni kwansia fafom ebra asole ebese nyame no nyam sene sa obeda
Arenche na Yesu ha Jesus Ababa ide omo Asha mababa si Swali jina wanamosu Jesus. Heaven is real. I see our tribe we are Muslims. Our mukata umuhumu kunumo. Omide se umukunuma ni munyam. Dia na oye edi se Yesu ni munyam. Yesu abese nyankopon ni munyam ko kofi. Ewiei oba ma wonsa so mposo oba evangelism. Eno ano no unsi ha biem. The man says, so about the Tonyo Mashi Yesu and Munyam. Unsi Habim. The man says, so about the Unsi Habim. Or the man says, so be Shia machine bo about Sheradian Munyam. Unsi Habim. Ha.